chain enipa me enso mo kan ho a mo prefer ka tubre di bre no ai osinim dia pa ba na mamuamu dia obi nyasam ketu odi na nado anko akufo ado achi ba semfie ba sansu ni nyasam ketu na nado mamuo se de obu no matoto no manyina nani odi ehunu bi nti wono wo experience wate wo experience wo nti ne de a wo de ba ye enso eno no National Petroleum Authority for so ba ma ne ekirem se yenyai eye eja enua ye bubudi soja no o chese nye ema ya pomden ti ho asem eno no omo sa ase no kura nso no ya tena ye ede ebetimi de ohaw aba ya na tena ye ti omo so nsem omo dinam no no supreme newspaper enso gas o mfra meja no gas no na nso na ne bo ofu yi oh so o matete so ti ye ne bo ofom kama ye be yusu mo mu yusu no na babu abo supreme newspaper de ordinam eno no abusuafo pebi toy na etumu nchene the anchor revealing the truth ono so de nsama ba yesi garu tampane you tewa ho ene yesi jajaja omanu mu bro ebro no mo sane agumpanifo so se ya cheche wo mo nkofo bi enti yan release wo mo ti ye ho asam so ya twere de ato anom se na yesi kwawu ahemfo ene akuafo America wa mode ta a Greek minister na nyasam ketwa. Yase a Greek minister na yi nani ato nchen pese woton kan sen koko asase fu kan se koko ofuo asase ya de adua koko aba ne pese woton de ma private business man bi. Chese nyasam ketwa kra eda hanom se akrate ede aba. Ti ahemfo ne akuafo ni nyina bu afu se de benti na ya asase da de koko mo ba beton de akoma ankra dwumako bi ti abusua upemu nchia to a page 2 na story nankasa eda na nanse wote se dialysis unit e wakolebu ene atwamne bu a wo mutua ho nyasam ketwa ekoba se yase yatobu anim every 3 cost 700 plus enkofo ka ho asem okrom ha ne aben dia the pressure guru so senti aben ni wani bu se krom ha nyina ye ni dialysis machine na kolebufo ade omu ye ntia se twere ba man credodu omato OPD no kolebu OPD dialysis unit no omatum se ya bufo no mde atum se ye kwa akwotena se ape price foforo no mde atum yesi anam so ema kidney patients wamo yade ewo mu kidney ho no enipa ewuwo na huri akwa akogina dunkru chese omutu mu kekenu enipa ewuwo no enya asem ketwa kakra ye omutu mu ye enipa 19 ena ewuwo ti abusua no so ho asem eye awrehosem a yatwa ho mfoni ato ze de oda no abompa ezerade ade akase aba nyina yimi firi mu na o yade akase wo kroma wo be mobo pa enche hanu waso manfo be kai a sukuu bi sua ntoaso sukuu mom ba ku bia na wo Ghana hanu sei emu nsem be ye de ja kire se headmistress anu oda West African Senior High School was school nano ajade the video call okay Dr. Shine Agatha Ofori na yesesa was headmistress ya de corruption bi tare na wofo ni bi ekeka se maame no gigi sika bi a ensem fata nam so ma GS Ghana Education Service for eka se maame no ntena nchen ene ayi omo so omo no nim suku hu nsem wokrom akasa ya se maame no de muntimi nyina we so nko anyi na dini ade na yesi low key no krata de abase low key secretly wamo asa maame no eye na dwuma nanso GS for ayo madwen se omo hu dawuro enka so maame na ye ka so wontena se no ya san ma na ya dwuma low key omama maame no asan eye na dwuma nanso no omo hu dawuro empe ho chese omo publish so krata ya publish e de yaba the anchor the obo krata I think say the no mumbe chato okay na me na mo se se nko woni de yedi nyina oh yedi nyina
ana mo mmereye yabre anko ne yedi nyina Nyankopon ya adom nso a ahenkan current affairs team no at the live coverage at the bebremo Nyankopon ya adom Saturday yebedi yekan yi ani asempuna nti the 5 or 6 district na wo yen ha no ade a ye the coverage no de be mamo ye obi abenya wo bia e betena ase fitinya no pa no ekusi bre a omo beka se ye wie na ya so se omo si nyame yadom Saturday no nia obedi nkonimu no party ni nyina beka kohia wo Accra Sports Stadium na omo akoma ne nsa so ho di a kire se Saturday na simple kra se eno na be ma na ye nwanwa no okay so ya ze okay eno be ma na ye nwanwa no imagine me picture ye be ma ken saso me si ye be giga na si ho okay ye be ma gan ye be Ghana saso ye be ma ken saso don't worry showdown e be baso pa enti e horo mo no bakwa ma de obetu frank ade ama wo mo no ne nsa so enti kopim so mo be ma onipa kro ne nsa so no ye betena ha no mo enti Saturday no obia be ye adwuma wa ha obia be fitian no pa no kosi anwumre no ye nyina wa ha manager mu nyina betena ase abe ye nkontabuo ni bi wa ha so manager ye ba no mata don't go there nkontabuo jai wa bin seja ye de fracas ba no so beba 24 25 for no 24 hey it was on the back of quality am omu nyina beba ana nana ya wajuma o de ja o ba te Yesu zadije boyadum eti Nyankopon ya adom Saturday no a special coverage na Ahenkan FM current affairs team no e dey ba morning show na news team in fact we no sports fu nyina kra aka ho ye dey sa coverage no e dey eba special coverage e dey warm me up for 2024 ejuma na mkwan mu ba o 2024 ejuma na mkwan mu ba se sisi akaboso me na ye dey afi yakugu na 2024 no na ba na proper show na be koso said you ye the omo do horo mo mpre ya proper show down na nkasa afi be da be sori a na wo ye MC ya ye mfro MC bi uko program ya mfa camera nto so said you ma hama no e ho na be hunu say say bre ye ni nkaso a ye kan no no kre nti ya sa pepepe mami na ase ne mfansi ni ye nyina nkɔboaboa ye ho nyame ya dom Saturday no na ye mfa showdown coverage no famre showdown dey so papa oji ansawa I was watching hun sama body just obia you okay it's here the showdown coverage no the bebre Ahenkan tie4 e ya fa fidie to anyi firi ha de be tofo bia no afi ampofo amada roma obete ma me na mo se na eye showdown komo ni na ye fa de aka ni she fridge mu nkomo ho. Okay, abusia ya twaso sima no adua na nsia some 46 minutes after 8 hyene so maache eno ni dwumadie no edin eno ana yeda so a yedi ho kyea media man kakra no ade na hyebiti na mama yekukuti edin. Okay, enti ye hyase na yedi nkomo ewo efie ha eno mo empanimfo ahodo a ya bele wo mo se ye no mbeka se ne no ye be hyase akwa ahoma no so ne ye no mu nyina ahye enkomobo no ase enti ya na wahye ne nso na emum ye de aseda ekode ama aboafo a omo so adaroma omo abosimpie ama anapai ye nso yenya sisie a ye de tena primafo yi ase abetena akonya kasie mu a yesom Ghana man na kotokuman ye de aseda no ye di nkan ekọ ama Pepiase Ampedu Enterprise opani wonton mako wonton jeni eye dansi ho niema ene woton free na hyase ekusi na wiye no eya no abo apini no obehwe na one wadi ho nkomo Pepiase Ampedu Enterprise se men kan kire wo se
cement no emu rampimu asiedu no wono na waje captain's handband oba mpotemo ha woton gasam cement no e Ghana yen yankasa ye cement company no e Ghana nkasa edia na cement ya wo mu etwa ton no e cement ya e papapa eno na pepiasia mpadu enterprise akwakofa bi dia ba ye mpotemo ha se azepa ofia woyi we nso ye papa enti na so kofa bi de bre omanfo omwo ye mpotemo ha no omo susu tumi nya so mfa so enti ene gasem no omu wo mu ahoro miensa ye koba ye bedi ni nyina mu nkomo e de ama o yani owura Benjamin Boafo e kwotwetwe enkomo efade ye ho sikasem osoafo na hwe Ghana sikasem so kire se Ghana economy no ana ebu dambaris no se nyame adom egusu etietia breaking kakra etietia break ya yate maame afia broni ono wote achema boabo wabie ne so to a ono oton provisions biscuit any toffee economy no ana ebu dambaris ya opani kire se etietia break no ono onya sunsun sanso ana ye book mu de ne brofo no a ene ye kenkan yenko opani ho ye route yenkan na pa ma che papa na apo mboko de go for do bitimu se wa sresa seja da male si die so ye hu ye wu a okoni si ho first okoni kasi usisi da hwe asemo this year the nyame adom yese ejinejina ne nan so kakra but una wo sika sema so ye wo hwa sa pepepe na wo so hunu no da city we de mefa konya na mechia e TF ni won so won hwe wo social media me pa chewa de minister kan die akame e friend obi nyumbi anansi obo ya oti kobra edipa e kobra minister ya do ka say yanko IMF ga na de ye sovereign nation kwani ko si ne kasa boko nya say kobra su kwani bi no on prove say onye kobra ankrofo me in particular say bi say su bandi akose kobra no oye papa bia me mfana some enya sem because prove say oye no kwafo to put it yes say o ka say economy no dambale say abui the konsi hoyi say na ti ebe to hono mo eja time hotel but me hu ni say me ma me o dwom petty traders o me economy o mo ye maso no me economy no eno na kire say o dia o ka no ebisi so na enti so say be president of Russia IMF sika ebaye 300 million ebaye any 600 and so ebeto abana anyway so na bia no dina so e dey card ya yenhwe nse yema the benefit of the doubt ono na aka yenhwe ese abo asewa o se ma hwan na ogo na o gene ba nkura na wayi na nia ese ehunu bi penti yes emebi ba ya okodi e friend say nka no kro na seto ni e dey be wi ase no e dey si ye nti no oyo obi a me mfa na sem onyansem pa na e ba urade say oh yes empire na ebe unse credibility ulu su credibility ya ana mpempi sana kokoye enya me fault ase gidia wunya woni mu no wadi hwammo nti ama atewa firi wani aso yes unse se obi ebedi dwumadi bi na okasa pi na oba na onye de oso oye eni ma no krampo na o complain na oye ho demonstration o agitate ni ade no oba kwa na fe de sanya ma ni bi nsemu kra essentially de no ugina ho e complain na ipa no na I value credibility. Papa pasene. Obi okuta Bible kura wode koba. E pa choso ho no. Enti mpempi no ana me ka se ono obi a me personally ni gilidie. Enti one ma me no nyem no bob bra nipa ye cobra. Nipa ye cobra. Enti Ghana economy no me tuni dia me ka se nipa ye cobra. I see. Yeah. Oh yes. I won't mince words. That is my perspective. Okay. Intimi nsem no die me bo na tofa ni intimi fa nsem no mobra I was saying yes I was saying to me building me economy na so resilient so the previous I say I am a sika e bae you betimi anya sika na no my year e yi ato ho no mo ye projection be about a year my work project be on even to boots
toll booth a yet anything a year ticket a yet near their being. A bit already 600 million win. In the next past 3 or 4 years, how mobile anyway now. They could have raised that money. Internally, we can generate that kind of funds. Look at corrupt activities. And so we are not doing it. It is what can be a medium and finance among yourself. Then I need to finance no home to science and so. A bit of a baby with more, science and baby with more. And she, Obianya, Kakaka Cloud, which I am in Sapon and only a day. Near Mompire, Emilpa, impure, almost a moment to kind of medium and farm. The economists and all that, they'll be projecting figures. Now, one research I say by end of 2023, GDP, debt to GDP will be almost 100%. How should it be? In fact, also, now it's bouncing back. And I say 100%, and I feel they also say it's bouncing back. That is very sharp contrast. I see. But say finance minister on a Ghana sika sebu nyina mprimprin e hye ne nsa olusu credibility sa na ye economy no na ho odin gina he economy needs to lose credibility because it's in the hands of people who have no credibility. That is how it is. Sanity. Me do this obi a hope say on fan on to answer na wa kan so. You need an increase of you're moving on with our lives. I say one of it. Don't crack and say, oh, that do ni pa, that would do. Yes, and when obi anku a wa wo bewu. Oh, so wo so the dumbo ko. I see. But my mbisa nkrofobia share debate bi ase. Yeah. Omo kire say decision a NPP for akwa tikini nyame yadom a Saturday no eno krampo betumi aye another determinant e the amayen economy no whether e betumi agro ana ebe form from where you sit as an expert no nso sa na hunu no on me pa chawa hono mo die e se wa hwie ye friend sen yidie hu enkwa nkuruma egu ho na wo si mi ntu me pawo I won't advise anybody to tread that path. Omo kasa no, omo dika. Asem na America no. Enkanifo omo a 7 previous ya omo agiri mu doka kra no. Omo behu. Nka ubeli yifa nka ye twaso asi ha. I see. Let's not go there. I see. All right. In short, not yeah. Finance minister in some kind na nya adwen. Also so okay can also data. Only credibility. It's just a words of hope. Very vague, empty, just like that. Just one can be and then you can be. Only credibility. Once on your credible, no, in financial money, Cobra, no. I say, what Bemu abu ye almost share any said the Sika 7 AC Echo, and Untina Ma don't want Jim will call independent, you know, Anna. Ghana, no, yempe, I said, status quo, as you say, and yet NDC or say MPP, I knew we are, but you were in your supporting before. Almost money. But they are the very people, so we don't recognize them. But eventually, it will come back. Also, like Samatia, you know, it will get to a time in Ghana, independent candidates will be taking charge. Because, I said, you know, so if I was on your new ideas, but it shouldn't be overcrowded or enveloped by a party. The man is to me expressing who he. You need to pay allegiance to what the party in economy, so far. But the thing is, my conscience will be also to make sure free home. The party was wrong. Now tread a new path. You tread it. Who create here? People will come and follow because some people are fan so yeah. Because one way na idea fan no some more idea. Let's look at this way. Because there might be a better destination. I think that is the way to go. And
me standing for independent candidate. Yes. Sibin constituency. Na ebefa. What was so to from ebefa? Oh. Obia ni hono mo a se dem predia sa obetu na mo bi se ya. Obenya idea bi se emfa. But also it's the to me no e wo nipa ni nsem. Can you obetumi aye kire nipa no? But also and let them hold you accountable for their own person way. And you know, yeah, the good character so they have a blueprint. And you may say your constituency one. Yeah, the good character so let me send the soft copy amount. Okay. That is what we want to do. Obi for strangely and interestingly, omo ayi omo timi ade ade nyina. Obi anka bibia say me who say problem we no have because here solve it's all in the name of a party. Just say though is a stronghold of the NPP. If I end no correct. But I know some children say, Timemufo no, say, so my dear son for the big one, almost to me take better decision. Abema Omo, Abraham, Omo, Tibiamu, Ekimi, Akui, and I say, if I show that is how it is. But say, if you want the Kaya, Ako can some of my Sisiano, you grow independent, now we see now Cassia. The Azim say, now also baby. And so, and this, and I think, say, people are almost to be in constituency, they will take better decision this time. Because you're going to say, all right. Okay, we wish you well. Even before Kran, you ever near Baby D and Komo, and after so you be na ya be D and Komo. Yeah, that's it. Say, the be a ball punuma so. Na nimdia won so wasu ya no ne atiefo che. Okay. Nyame shira won so papa. All right. Yani ura Benjamin Boafo ne kwatwetwe enkomo wono no oye financial expert. Wa bini wosika semu na otenchin din ode ne nan ato ne nan so. O he said ye Mr. White manage Ghana economy no. Na ne kasa aye boko. Na wo twetwe Bible quotation wirewirem nanso no o man crofo haircut no o hendi no se man we o ye cobra Ghana pa ye rade o man we mu akasika wo sika o man mu ede papa eti opadi ne yada na se eni chichiri mu ode amayen finance minister say ye economy no e we gina ne nan so opani we se we da bi enya de etesa Pepiasi Ampedu Enterprise ho asem na migusu America enkomo ne ba mu na oseme nka nche se ye ba no cement ne dia gasem obi eno achi nso ye ba no super sem obi super cool cement no eno so obi iron rods o wahodo bebre enado no so saa enchense ye de board dan so eno so saa ho accessories obi saa nso eno binding wires o wire mesh wo ho head pan wo ho shovel wo ho our block machines wo ho ena onwan kasa nso sen twa blocks ni bi e wo no ho no a wokwa obema bi kama o supply enwea abo ena quarry dust baby awo bia no o de beko akwa jawo na aye kama pa o dan bo abo oben Akim State Junction sanso so ena Jubilee Hospital nchemu ho wo mo soro ho no ano nso wabie ne nkrabata ne bi e wo ho Suedro Kwantempo ne so ne apia ni junction edi ani hwe ena achiase nso ahwene ase ubehunu no e wo ho eya no afra Pepiasi Ampedu Enterprise 0244 166937 0244 166937 0208 299115 0208 299115 Pepiasi Ampedu Enterprise empotemo hadie ubia se ye bana densie ho akade a ugina brane ankasa wodwen adensifo ho Mass Energy Gas Filling Station ezo sa no pa mi nka nkire se wo cylinder no gas ye wo mu asa wo pese okọ fili nanso enam wadwuma se ne ho amane bọ no esi TNT ama untumi nkonko fili a oso de ane se obema wo kọ keke babia wo bia no ba be fa wo cylinder no no akọ fili no asan de wade e de abrel ufiri aboabo ekọ dan otra rice under na watra bonsuo bi e wo ho no fitting shop ne ye nest otra fitting shop no a Mass Energy Gas Filling Station wono na e wo ho no ufiri odan so na eba otra first one no second one no a
mepacho ono ena ewo ho no eya na wa hyɛ ne nso edi amame wobɛfrɛ yɛn 0532 929189 0532 929189 and a 0554 391610 0554 391610 eye numbers ya be friend na mass energy gas filling station etimi ajo so na fe nkomo bia wo ho no omene wo etimi ahwem adi na eniema aye kama pa afi me pa cho ba bia yaduro ne yebeda ne ye ho aba ye ba nkomo no ne ye de aka no etoa so ama wo. Voila! Enkrofo mama mere nyame ba fosu travel and tour. Omo mamani ajepa. Omo anya tese enkrofo no. Na anu enkrofo a mede me hu gya wo mo no. Omo ma me bre pa. Anu nti sa pese otu kwan ekwa abrochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wosa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Aye passport assistant ya. Omo be boa. Sa anso na birth certificate assistant, police report assistant. Anya no nko a. Sa ebia o pese otu kwan kwa abrochira kwa ye adwuma. Ana sa pese okoko sua ade bia pese kwa abrochire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana pese ye twama wa ni na no ye beye ama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia pese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, ana Japan, Dubai, Qatar ana pese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ene ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayesom ebam abina yene tam yankoi e wo se me kopɛ aduro no mu me nante kakra na mabrɛ awate agumi so me so menti apo oye hojo ma posu tutu me chinka se ye me ya menti no mo twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane won chenkra ne ebe yo yente apo na anwum ye meni agye na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no wo mo de adufufo bia badwa so ye fra no na ibo mix eye for general well-being adu na asam yare yo ambasesi a bitumi adwumaden na ibo mix no eye ma wo bia ontumi na anasa ne honam ye ne mere etumi anwututuo wonu mu akenkan wate ese wo na okro no na yenu matuo ye yentumi ni din so enu na mo behia na herbal powder ebesiese mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amamati biadi na herbal powder na yebenya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures for 0244 774206 FD agye adwede nkrato ya atum Funny from Ejumara Twaso Health Work train no a starting gidi enya grokra. Honorable Kennedy Osenyako, Member of Parliament at Chimsodo constituency, and in the DC, Honorable Asaridanso, Eton Safrose, Brian 1933 Pum, Ewo Ejumara Twaso Health Work, Ebaso Sunday, November 5th, 2023. Ye chassis, our Chimsodo, Bosumura Bank, and Nim Hodmoa, Nayatnis Yapumwa, Ediafa or Dankranso, Edia Copium, Ewo Coupon Summers in Patem, Nafe, Yasambe PM, Ewo Achimewisa, ne abewie dwumadie nyina e wo Swedro Astrotef no so enunti ya tonsa fre NPP man nyina empo wa wonye NPP ni na opese adwumawura Honorable Kennedy Osenyako eto ne nyuma paso no brabeka ho na adwumawura Twaso Health Work dwumadie yi enimu eye 5th November 5:30 am na nyina yefam peja achim Swedro mpeso so honorable members a ebetai adwumawura Twaso Health Work yi no eye Oluwa Osefrimpon Kofia Hinkramaafo Alex Ajare OPK Sylvester Tete Carlos Ahenkra, Patrick Boama, Anodompre, Dr. Esibeye Boa, Mr. Edubuahin, Chief Executive Officer, Metro Mass Transit, Anna Alexander Kosiakwa, Sankai Boy, Efi, Office of the Member of Parliament at Chimsodo Constituency, Honorable Kennedy Osenyako, Ejumara Twaso Health Work, Eben Sida, Anod Ding, Ejumanesi. Ghana adisiye
Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeda se se watwen yen ama yakoto enkra no aba. Yeda se bibre Nyankopon onkoso a enka wo ho. Se wo hwe wo bre no asima no enwotwe pepepe e na abo apa anopa non kono eho. Yeda so ati akonwa kase mu eye maache nkomobo kese apue mantem hade obi age atum se nkomo we die mpani nkomo we die nkwada timi tie bi nkomo we obi a se ya chicha spice ne up ama obi atimi tie bi mane ye nkwada timi tie bi mpani timi tie bi mre wan kwakwara mabawa ne mrantie obi ade ewo a ya chicha obi ansetimi eka ne de anopai ma memfa enchia sonko enkom fama omanhene the great omanhene Dixon Boateng Memawo, a very good morning. Mejiri se bibia bokode eya no amia te wonka na asisi no ade bi pese ye yi bi bat bibia be kama say enu achi Eugene Nate Braces man anopai yamawo good morning sanso na yeduru Ghana Commercial Bank dia yenchia wo manager oye too much manager oye too much yankopon shira pa wo nipa ho do o receive nipa nso kama pa sanso na Linda Anapai yama also good morning. Gladys Ampa being so abiem ewo Chums Boutique Anapai Gladys wa report to yeda se Ajwa Roberta Mrs. Maakye FM Anapai wonso so yama good morning efia bim me no ka say ojina nkwada no anim A for apple isem eho eno wo kire na de yeda mu nyina mase mo a mo support team no mo a te say mo mfa team ni agro Yakopon kamu nyina mo especially eye omo afa ahenkan maache no World Cup a womu eni ho agro sometimes utimi hia obi na asem obeka kire wo no obon se ehye wunkran hyawoden se oba afa okon wo fom na yire wo ho yeyem ne mo efa ma wo mo mu fulu pa na erade enka mo ho okay mo adwenkyira hodo nso amode atoa yen e wo Facebook ho no ye kwa animu ni yebehwe ni atimi akenkan ni nyina kama ede amamo minim say thousands of people nso ajoin bibrinu ajoin Facebook na no mo de mo ho asie opon anu asend o message na me yehwe wo em na wo hwe me me eden hunu se na wo wo hwe me wan comment wo hwe me wan kasei me eden hunu and inti all the eyeballs amonso ma join yen across the globe and opay mamu nyina ache ema mo akwa abade ba show ni so aha ena nokre yesi ne hene nokre di atentwi wa ha ye kasa urade kasa fa yemu de kire oman no aha na nokre ne kasa aha ena oman no etie yankwa homa so nyenko tinkomo we mfiri ho na fe yentoa so yani owura owusu ajaben political science lecturer sa wotai tie adwumadi ya opani ubenimu no because yetane ne bonkomo popopopa no no so woni pa ho abotre o kira de o awo university na so onye hunu call no ehefa ahinka de bye no excuse ne mofra no woni ya baba bekasa we don't take it for granted yankopon hira ne papa yewra wote yanka no pa ma che yenia na bibia boko de obode na da roma de neso ache na monzo nyame adom yenso ye ho ye pa na da chi bia wo bekọ he parliament no Emra nen kwa bia nyamina vetre enkeja e be senke be di nnoboa se de wonso bo ayin nke yeso be di nnoboa minija brano so ma asun ti de biara da yate ye da se papa na we de ejebu nyankopon ya adom a me de dey oba bedru ye ne wadi ho nkoma che wo observations so far saying it here madam wa kia no na fa ko nso atia wona eti na no fa nyina na menka ne se the observations no in the run up to November 4th no party no MPP ko no nanka obetimi amma ne giniema ama aye better than yam fan said a course we utterances bi ho no mo nenso so ni na kwa kwa nipa ho asem ka obi ho a won be kata obetu fu nenso ba bonten an ye na bi ebetimi akosesa na me say going forward na dia
said you bonica as I say a year lesson edema amanyuku no what you maybe said ya bear for back to say the young fans and Yama calling because of movie we are at the back is on more than pass on to achieve unity of the party. See as also now you so Abriki away, to get him back, to get Kennedy on board, and then all the other candidates on board. It may take you some time, I sincerely hope that Omtimi, Enya Brenna, Omtimi, ABS Manana, Omoko into the 2024 elections as one united family. Na Oha said your campaign mu ye de nanka yetu am for set ne your friend say character assassination de osenka omo eyi free but ye wo ye abanche anane brode wo mo asopa wo mo ho ankasa omo wi a whoever emerges no obetimi a bring omo nyina on board. Minim say a task a bit difficult nanso so as I say obey emerge as a winner bia na wo no nana now maybe the course will be no the opportunity say if you put your house in order you can become president so be a candidate na ya oyampo a wono na adidie na atonzi here and as I say it mean a marshal of forces now mpenifo a wuni omo any omo a omo betimi appeal to the individuals involved as I say unya star individuals now on board said the way omo betimi about the so they have to give it a try and make sure that they go to the party as one united family. They go to the elections as one united family. Okay, ade ba kwa ya na enkrofo tai ka ho asem monetization na irem. Observations we no sika ko mu pa na omo ye na yan hu. Oh, my main can say sika any politics here. Two no nyina no ade ba ko ntimi anko politics no emrekon say odi wuni sika bia den ya say wuni di kra say obitimi eso watane den ya sika dokum nenso so no wo hwe the large numbers involved delegates omo to obey no omo ye over 203,000 and ekwakoto obey into the one person no how much can you really pay? You can say if I bear 203,000 over Mpono. It's not a the effect of money, at the conform. But then, one of the Jaqua, Yanaqua, maybe transportation, be a Janian group, will be the any Sanya say, you can say a billion at the Canans or so. And Conco Yesica, Takasia, you can say, Obibetinka or Mubisika, what they by the conscience. Nanka the ultimate one, a basic free mono, and then you say, and every card bearing member be a 12 and that number of registered voters are 12, but in terms of India, card bearing members, no. And Kabama and Nona closer to the national election, now which and will be into Kano. Kabama and Nona closer to the national elections, no. It be the influence of money, no. Every mukra now the semblance of influence of money or no, but at a larger scale. Said in Kabeya, young fans, and could be all card with the air to Abanidia. You can virtually say, the influence of money in Kayanka wasn't. And none in maybe an anchor. Ye movie, no, ye shouldn't say party no more than on Patanshi Shedemra. Every card they remember be and Twaba. Said you be bingo casting be a commo bisika and young fan say the connecting influence in Nipano and Wako Twaba my Nipanka and Nipanibia on Twaba man. And I sincerely hope said they have checked this lesson at ABA going into the next one, the year 2028, as a something to me, a bomb constitution, not every card they remember be at Twaba. And one could do what they are. I'm afraid he said the influence of money in always and about war and politics. A bit much as saying Yami Adam Saturday to make or on make NPP. Sana Usu no. Oh, meaning is to make or on make NPP because or more
aka omu nyina no mu nyina ne party for minim say the obe win bia ne de adwuma no in terms of levels no obia won advantage obia won disadvantage you know obi obebe bia it is up to the party ni say they maximize the advantage of the person no fear how omo be fast omo they minimize the disadvantages of that particular individual. So each one of them be an advantages or disadvantages. So it is up to the party. If the party wants to succeed there, candidates they have to make sure that they are managing the person very well to maximize or to amplify the advantages and not disadvantages. No matter how okay. Again, ebinom so nsɛm a ɔmo ɛka ne sɛ ɛyɛ dan deal de ma obi nso there be ɛnyɛ dan deal. As far as say victory ɛyɛ concern no, is it a dan deal and say ɛyɛ open to obia? Minia ɛyɛ abato ho asɛm yɛ kan abato so de misrɛw obi a wokɔ abato obia no we de yɛ futuo na mde ba ma obia yɛn to aba ne wie enkan aba no ema yisi ne mo wudin sɛ wona wadi nkunimu a ema tumu nya ode sɛ ɛyɛ dan deal de ma obi o hwɛ nneɛma a yɛkɔ so the happenings any baby support to be free ba no dia you can see it is a be a tilted towards an individual but yɛn tu wie enkan wie ya ne pa sɛ obi antumi nya so certain about baby aba no kɔ but by and large there you can see say at first, it was a 3-horse race. Everyone you were Martin, as also can the order now super delegates. Young fan say order near buying. At the test be and here, and just order now and the time very reflect. But young two abani young can you cannot say much, but more likely to try year. Order na but obi obayire no be adwuma bi aso obetima asesa ne position na order it no dey metima ka say yes ebinom wo ahead the nenso so it is not over until say you be ka say bibia you over. All right, ye better senior de no de si ho nyankopon ya adom a Saturday no ye be special coverage wa ha nti ewo mu a ye beba wo ho na nso so waboa yen with analysis ne kakra ba ma yen sue a bit away from one elections you know. Na yenhwe EC omo nso so decision omo de ba afa de finally Guan ebinom kasa aba be cardinal sin as far as say parliament we concern no EC a present CI or kosre parliament so mo man ho kwan na on create sa constituency no is it in a right direction? So my can say am in the right direction or share on minor the creation of constituencies about 2 months. I'm running I shared the EC answer and the electoral commissioner no answer or no na young fan say ultimate create constituencies. I asked one almost share demarcations, population, and the criteria create constituencies are land size, population, medical one. It's always after census be the population of the areas here Ghana. So if there's a need there, now if there's some creation here, now this particular constituency I have one constituency one JD so share I have pending for a very long time. If you find a blend of at the whole young fancy share at the Aquaco Parliament said the Parliament also be man who find what India created the next election because 2024 no so between you be among so represented that particular area now because mama you and only one place here I think more acquire a bone of contention for a very long time need representative until now it's easy correction no upgrade the so too late yeah it is better late than say Ibianka let's hope say parliament also be boa am shisheni na akoso said the next election the people of the areas also be representatives of parliament
even before we ne beba no na ebi no mo ka say EC no as a hinti say we create 25 additional constituencies but Oma Baba be rubbish do but Ghana had ye say who be any one and I say yes be any one my na no crack to be enim say sanity Ghana baby ye gina no do we deserve 300 members of parliament? You made I can say 300 members of parliament to be too much. It will be on the higher side. As our cost would be the easy now the current population of our various constituencies. Now a more far landmark no at the kind of land size no more funny at the kind of normal almost as changes the ever more. As I saw a George or normal how best here. Young fans or mobile a creative constituencies and another the demarcation of the constituencies or mobile name no say almost a creative for the account I could do 300 members of parliament. Now members of parliament Baba count and Bako Baba count 276 maybe at the Baba count I could do 300 more budget cost will be free mabano every cost you can see you know Minister Ghana or say inside here you knew that there be the country in our cross size and so see in more than 270 6 MPs I want I'm very surprised or more at this 24 to 25 no babe count 300 because now no economy now and by virtue of say members of parliament now almost every year almost take home amount for the amount and subject to debate is here because when the cost so much to say baby or management is here and for far 24 and 25 number count and another wage bill you know said the year can say farmer and I say almost and then that is the two actually because nanka cost one pen or more they count on there and they are quite acceptable now. Okay, yera ma yena sini nya wo ne ja kotwo wadwuma so bibie ne yebesa ba wo nchen biem. Nyamin kan so ye ne owura wo su eja ben political science lecturer. O kira na de e wo Kumasi Technical University and ye ne kokobon nkomo no Nyankopon ya adom a you will hear a lot from him Saturday did am sije bere betena ha no mo e be free ha ji sai ye be sere mo no makeka ne ma bum na ya pontem na obi atimi akoto na adwuma so Saturday no we enye bibi huhu bi akpakpakpa odan ha omo delegate no I'm not sure say 600 kro mu duru wo kwase ne man so aye so mo ye be say 531 or so wo ko fo ase ye bi nti ye to ne kpakpakpa ne asore so akoye ba bi ahu ye se sotro ne ben wo anu age ne ntem enya fi na betwentwentwen so na yes you me sorry wa but Saturday yani political lecturers ni scientists for ni bibrenu abebo nkomo e wa ha so still talking about NPP wo mo abatfo no ekuo bi nso asori a o say na no ye ne papa bi kasa wa ha ye frɛ no Owura Musa Dankwa Global Info Analytics ono ye executive director ye ne bo nkomo wa ha a wo kire so o ma ye survey na survey no o mo aye no wo hunu se ba wo mie na edi nkodim o ye were undisclosed no decision churo brofo no na saafo ni nyina na osusu se omo wo ken na omo mpeso omo bekasa na so omo kokoto aba no na se sa na tie dia wa mo de omo hunu ni se sa 50 hwan na obi nya se wa mo keka sa ansem ni nyina na ekuo fufuro bi nso ti ba bi omo kire se de ekoso nyina omo ahyi omo tan adan a wo se yakoye survey for no bebre no ade omafu enenam bebre na ade omafu enenam ti ya so why research na me no ka say class survey ni bi da bonten o university association for no omo so de omo survey di aba e da ho Global Info Analytics nso so ayo omo de e di aba
nkrofo bi nso yɛsɔ mo yɛfrɛ mo sɛ US MPP sɛ deɛ ndeɛ wɔn nso so director wɔ hɔ so wɔn nso ayɛ ne research na research na wayɛ no wawie ate sɛ ɔnka de wakyerɛ aba no ne ewe benya saa nkɔmmɔ ne kɔ so nyinaa no ɛna ekuo yi wɔn nso so sɛ deɛ ɛkɔ so ne wɔn ahyi papapapapapa nti global info analytics ne wɔn ada survey ɛhwanhwanfoɔ no a NPP numbers na delegates 210,000 delegates so who you know be the researcher academic and scientific researcher and no I was when you should cry no every 10% we call it the maximum average sample size but over sure you global info analytics for research of our 1.something% out of 210,000 delegates the current research the boss MR research in Musa and now share over the years now over the time no global info analytics research I'm from what time no I have a share and time to they share quite signal of the 60% at the my Europe as a Korea chino in Korean drama in a book. The GD is essential for the American Munim Namoya aware. The Osha Namu MPP Super Delegate Conference Nanum Kakakweno. Mudium research we buy our prejudice about 35% Vice President Baumia, and I'm prejudice 33% Alan Castle on the BB second. And the Euro major post so at fast to hold now, it's a port passport. And I could teach so it is 57% approximately. Now, we are research the research, now the reality, and the outcome of the research, with the reality on ground. I was say outcome here less than minus or plus of 5%. Means that they make a lot of material. Yes. That's 5%. But because we actually don't say, so I'm young, 36%, and I say 5% in the man. We 7%. If you go back now, let's say I broke there 20. But when I'm not credible, research not and money credible. Research is so dear. I was say research is so dear. I was say I broke by 5%. That's what the 5%. Some of the research there. All the say you were Alan. It is a better feeling, or maybe 3%. The Korean Chino, Alan could be 10. Emma represented, I think, 10%. You were 10, so it would be second, represented 14%. This is a more money or projected there, Cabrera Japan, a bear day, a better move, now for 2 after so, can you say, and the Korean Chino, Cabrera Japan, when you're 3 voting, I'm no free. I didn't know one financial. I didn't know we shouldn't see a man. I can say, who just have to do I was looking chat for also a person to be near let's say approximately 4%. I didn't know approximately 1%. In the only see, I didn't know 4 times. I'm only good to hear the and some research on the balance here. I'm didn't know just a share by 4 times. No, only movie to get your January November 4. Kapasana research in Limita. Okay, not is a moment so no, but say I was say Otia so say research adwuma de said your kind then I was say utumi enya wo modus of operandi again I was say we nya sample size untumi nkonko fa nipa ni nyina nti say out of 200,000 no na ebi said your say mu be 1% to say no mo use ye no a na they may be right and again almost sign so STT say your microphone bi wo ho no mo undisclosed ni na se for nti say chire ni sa for ni ko disclose here say eno na timi ma sa changes yi nyina timi ba wo radio on say let's say research no the average maximum average size is 1 year quite 10%. It's 210,000 across I can say 275 constituencies. Now the new 1.something% require research. But we from
tell no more researcher. And I make us say, be no to them, no, that is their modus of operandi they want to use. The reality on ground. You won't get it because I'm just watch a care. Every coincidence, the animal for Nipa, I think, Nipa space or so, or every coincidence, if I'm right. Yeah. It's the first time I win, but I'm a coincidence, I'm a registration of coincidence today. You were Achim or that constituency. Yeah, but the out of if you are delegates or more, if you have 900, that's never 700 delegates all in one. It doesn't hold, you know. It doesn't hold. Oh, research not say you only 100. Population not so. It's not. Also making sure say why again. When you see quite a kind of so research. I'm sure we buy for no research. I make them. I'm pretty sure money penny now. I am not in kind of scientific research. You know, I want to mention it, but it's not also. Okay. All right. Enti most so modi amoye no momu de mutumi enya enipa dodo no moye ya modi no so mo nchirechire mu ni san. So ko cancer. That's for the delegates, no. More than 55% of them a year, the family say a clear for. There comes to be a partial farmer. Because a partial farmer, you know, I don't need full-time farmer. If you are a medium command of day, it's a full-time farmer. But for backyard garden, when it is no more farmers in when it's we check your could farmer or present someone. Time or no, one is set down of wow more. We share in contribution to the country, not a addiction. Into the based on it. Now, me, you know about Korean or consequences about how more communication director on it. I saw co-president. I'm not co-president, I'm not pretty tough for me, because I am careful. I mean, I saw my kind of share president. But the one because I think that what comes to me, you know, it's not far from the truth because I'm keeping them indeed in Uganda. Majority of them are farmers, more than 65% are farmers. It's the kind of fear, don't need to know another. It's not far from the truth. You know, I mean, I should tell them, I'm a most of the time, I should say, we just have to take not any single pot. At the moment of that, still of federal party. I'm almost actually the constitution to pass. Because from what that's what is on the ground. From it, look at what now works. After Nipa, Kumebia, the opposite William. Jimmy, the Momo, the end of the year, you knew. And yes, I'm more than the moon, what down down. Oh, okay. A clear four, but on delegates, no, don't I a clear four. Almost more than 80%, more than 80% is clear four. Because look at Pashia and Twitter partners in Boma, more than 80% is clear four. And they want to present their own, which is also clear. Look at the whole office after the independence here, how confident we are. And the moment the end we swear free Yakuta and Echo. On air likely. Allah, yeah, that's it. Saturday, you ever what your son will be doing come more. I just watch me just Saturday, ever sound about one year bidding come more. I am not so much. Okay, yeah, that's it, be brave. Okay, ain't Nanny and come on a bushia near a corner no. You're also free Yakuta mono. Muhunu so ye underdog no. Adi obey mono. Yo oba bedim konim boom. Ekuafo no beto ama no. No opani ne ka no. To dia moment na ho na mo ye shoe down ni shoe up ne hwan. Be hu ani rafi yakoto. We yi afa mo ho. Temo ko briki eti. From point up. Oh, so mo ka say o si apu say. Ah, David, mama, yes, sir. Every yakuto. O dimonima breki 8. Ekuafo no so no mo pe no. Ndu de amomo yam show down no mo so to fa chire ho. Dimonima ba mo so ni show down ni show up fo no obi anya hwe. Yesu Kristo ne Peter nkomo. Also anadwumu ni nyina ya adwuma po Yesu ye anya hwe. We nya hwe asi obi anya hwe enti mo mo na ho ye referee yakoto ni mu odin keke from Paul Enterprise na ye gusu ani e kan ho asem no yo
enti ene mame nkyerɛ omo akiri kwan na kɔhɔ Madarina Hotel asie hɔ no mo na ubehunu Frimpong Enterprise ɛyɛ na wahyɛ ne nso de ama me sɛ Frimpong Enterprise san tonton drinks nti dwumadie bi a wudie bi hia dom ama dom atimi abepu ahwɛ na ɔmatumi atoto ama nneɛma yɛ kama no Frimpong Enterprise na pay ye kamfo di ama sɛ kɔkɔtɔ drinks ne nsuo ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ na nneɛma ntimi nkɔ yie ɛmfa ɛma wo saa nso na ɔbɛbie ne nkrabata ne bi wɔ Canadian Bank dan kɛseɛ ne mu wɔ hɔ no mo a ɛbɛakyɛw okɔ a drinks ne na no sɛ yɛ a yɛkɔ ayi ɔmfrɛ sɛ yaw sewuro akɔkɔyɛ adɔyɛ yi ɛhɔ a ne yɛkɔkɔtɔ drinks ne nyinaa de kɔɔyɛ Nyankopɔn ɛnhyira wɔn papapapa ɛbɛakyɛw ɔmo number ne nie 0244897525 0244897525 and at 0206473953 0206473953 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na Frimpong Enterprise etimi agye wo so afei Jubilee Hospital so sɛ menka nkyɛw sɛ wompomu dodo a fuani kyerɛ mu ɛwɔ ne hɔ Jubilee Hospital wɔno ɛna wɔno nso so agye ato ne ho so sɛ yare ne te sɛ kra no a wɔhwɛ wo ama ho atimi atɔ kama paa ɛno nti free OPD ɛno no yɛ gyina hɔ no gye kpakpakpa yɛhwɛ wo ho tɔ wa no akɔtoa w'adwuma so yɛwɔ deɛ yɛgye wato hɔ no ma yɛ impatient no ɛno akyi nso lab test no yɛyɛ no nyinaa bi de ama wo nipakyɛ bra hɔ no mɔmɛkyɛke mo family blood group ɛna type ɛwɔ sɛ wotumi kɔkɔhwɛ ɛmogyaku a wowom na wahunu kwan a bɛfa so abɛtoto nneɛma aduane a wobɛdie ne saa nneɛma no nyinaa no atimi aboa wo pharmacy no nso aduru bi a wopɛ kɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ antenatal care nie saa nso ɛna postnatal care theater no deɛ mepakyɛw surgery biara ɛwɔ sɛ yɛyi two yɛyi kɔmpɔ yɛyi ho ahoani ne nyinaa woba yɛbɛtumi ahwɛ atu ho ana ma ɔkama de ama ultra modern ECG scanning department no nso so yɛakɔfa mfidie papa ne yɛde abɛgu mu wɔ hɔ no mu a medɔfo yi sɛ woba a apemfoɔ no yɛhwɛ wo ba no ɔda yie anaasɛ wɔnna yie ɔyɛ ɔba anaasɛ bɛrima saa nneɛma no nyinaa yɛbɛkyɛke na afei yɛasan ahwɛ kwan yɛbɛfa so na yɛaboa ma wafutuo ɛwɔ ho mmarima no nso kyɛke wɔ mo prostate ahwɛ sɛ level no gyina yie anaasɛ ɛnyina yie ɛno akyi w'ani na ɛha wo a sɛ ɛyɛ ahwehwɛniwa sɛ medeɛ bi na wɔ hyɛ de ma wide bɛma wo sɛ nso ɛwɔ sɛ yɛ mu akwankyerɛ kɛkɛ bi a ɛno nso so yɛbɛn ne saa kɛkɛ ɛde ama wo nipakyɛw yɛ ana wahyɛ no nso sɛ fiada bia no yɛsi nkonnwa ma nkyerɛkyerɛ nti wɔkyena yɛ fiada yi sɛ yɛsi nkonnwa ma nkyerɛkyerɛ ne adesua ɛyɛ ana wahyɛ no nso yɛwɔ canteen wɔ ha nnuane papa bi ɛne yɛno atɔn ne hɔ nom saa nso na insurance no yɛgye ankrankran deɛ ɛna yɛgye aban deɛ anadwo da suom yareɛ bi amfɛre na ɔbɛto hyɛ wo so a nso mfɛre sɛ ɔbɛfrɛ yɛn amiaba bɛgyew ambulance service no 24/7 yɛ na ɛyɛ wow yɛde bɛfo akɔhwɛ wo ama wo ho atumi atɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241 784645 0241 784645 ɛyɛ numbers ya wobɛfrɛ na yɛtumi agye wo so F in Cancer Asatec Roofing Company ɔno nso sɛ anɔpa yi menka nkyerɛw sɛ wodansie no ho akadeɛ ne deɛ wɔno ɛna wɔyɛ mu a total solution ɛde ma ɔhaw biara ɛno nti yɛba no long span roofing sheet product no a ɔwɔ sanding seam self-lock IDT IBR saa nso na sizes no yɛwɔ 0.3 mm 0.4 kɔpem 6 standard roofing sheet no 8 feet by 4 ɔwɔ aluminium alosync galvanized colored rubber yɛba na accessories ni nso a rage caps ring gutters valley gutters side stream ɛna ɛnadoa no nso colored nails wire nails roofing nails na yɛkeka kamborɔfo ni sɛ yɛ a obi sɛ na deɛ ne IB ho a ne ayi nam sɛ hwɛ ɛno ne yɛ ɔmo ɛbɔ dan so ne borɔfo nti saa borɔfo na meka ni nyina ɔmo ɛbɔ dan so ne deɛ ɔmo nim ni nyinaa nti no an sɛ wobɛkɔ hɔ na wone wɔn akwakodi saa nkɔmɔ no yɛsan so akɔ China Turkey ɛna German akɔfa metal doors ɛna wooden doors ɛde aba na neɛtie nie yɛsan ɛwɔ plastic T&G yɛde boawo ama wodansie no a wosie no ɛho akadeɛ ayɛ simple saa nso wode no esi nkyɛn a yɛtwa blocks no yɛtwa yɛwɔ 4 inches ɛkɔpem 6 yɛ supply anwea ɛna boɔ baabi a wo bia no yɛwɔ cars atɛɛlɛ ɛwɔ hɔ a yɛde bɛkɔ akɔgyaw na yɛ fɛfɛɛfɛ yɛbɛma afutuo obroni frɛ no estimate free yɛbɛma wo saa free estimate no ɛno akyi 20 years manufacturer defect warranty yɛgye yɛho di nti yɛde yɛn nsa ɛpem yɛbo
ɛma yɛtumie no egu akyire ne ka dwuram wɔ so agya wadwo san sɛ yɛnim nea yɛka f nkansa sɛ frɛ no na fa odansie hu tipayeɛ fa ma no na ɔnwenwen fa ma wo 0245 979311 0245 979311 ne krakrakrakrakra na afei yɛmfa nkɔmmɔ no ne aka ntoa so mfa ma wo ɛyɛ Honorable Kennedy Osei Nyako. Honorable Kennedy Osei Nyako. Honorable Kennedy Osei Nyako sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔne owura asaredanso a wɔyɛ ne DC asaredanso ɔmo aka bom Nyankopɔn yɛ adom ɛnɛ yɛ wɔ da ɔkyena fie memene kwasie saa berɛ no nea wo show down wawie n'ani so ate no nea wo show top ɔno so wawie n'ani so ate no ɛyɛ akoto wɔsɛ ɛborɔdeɛ ɔno so atopa wata ne nea ɛka ho nyinaa obiara ni so bɛte no na afei ne nyinaa muo no ne mu antimi wo a atetew ntoma ti Nyankopɔn yɛ adom ɛnduru kwasiada ne deɛ na obiara hunu ne smoothness level yɛwie a sɛ nigyew sa awerɛhoɔ mu o yɛdeɛ ɛbɛnante ala ɛwɔ yɛn ase ha nti ya no ahyɛ ne nso Nyankopɔn yɛ adom a kwasi de di anim yi Honorable Kennedy Osei Nyako sɛ wɔne ne DC ka bom na afei ne constituents ɛno akyi ɔmanfo a wɔn nso so ani gye apɔmu ntenetene nanteɛ ho obia mfa ne ntoma bɔ ne deɛ ano na afei yɛn nyinaa yɛntumi nka mbom ne yɛnante na ahoɔden ntumi mmra wohu sɛ wɔn ani so ade hunu ne nyinaa yɛ 2024 ɛno nso so deɛ aka to naborɔ ne yɛduru hɔ 2024 no ansa ne yɛbɛduru hɔ no wɔse yɛwosowoso yɛn ho kakra ɛno nti na nanteɛ no bɛkɔ so nanteɛ no wakɔ bi akɔ nanso nanteɛ mu rampi mu asiedu nanteɛ mu IGP nanteɛ mu pɔmpɔmfee no ɛba so kwasi ada yi mpanimfoɔ anintene ne akentena wam ɛna wɔn de wɔn ani onyam ɛbɛtae nanteɛ wei akyi wɔn din ɛna toatoa so yi ne odi nkan ɛyɛ Honorable Kojo Opon Nkroma Vincent ɛka ho ɔfɔse ayere bi mmarahyɛ badwani no wɔ ba bi Samuel Abdullahi Jinapɔ etwa ne din ne tia frɛ no sɛ Abu Jinapɔ wɔn nso wɔ ba saa nso so ɛna Honorable Osei Frimpong wɔn no bɛfiri abrem aba Honorable Kofi Ahenkra Mafo wɔn nso so bɛfiri Akyemakyase aba Honorable Alex Ejare ofirikade ɛde ɔdɔ abɛbɔ dom Honorable Davis Opoku Ansa OPK ɔno so ofiri mpraeɛ so aba Honorable Sylvester Tete wɔn nso bɛfiri Botiano English Amanfro aba Honorable Carlos Ahenkra aka Usain Bolt ofiri Tema West aba Owura Patrick Boama Honorable Frank Ano Dompre Dr. Esibe Yaboa Honorable George Kwame Abowaje Oluwa Honorable Alexander Akwesi Akwa the game changer wɔn nso so ɛɛba na mpanimfoɔ ɛba ne dɔɔso papapapa afei wokɔ akwatia a kane mmarahyɛ badwani Mercy Adugyamfi wɔn nso so ama sei ogyinamu a wɔreba ma yɛnkɔte nkɔmmɔ wei mfiri hɔ ne yɛbɛtoa so Owura Kofi Anan Nunu ɛyɛ Electoral Commission Officer a wɔwɔ Bremu Central Municipal Assembly ɔpani wotimi nka amaakye na biribi abɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa na yɛgye di yie sɛ Electoral Commission a mowɔ constituency ha nyame yɛ adom a memene da abatoɔ ɛba soɔ no maboa mo ho nea ɛwɔ sɛ party no yɛ ɔmo ayɛ party no yɛgusu ne ɔmo de kita ho a yɛde biribiara bɛyɛ yɛ ansa na nyame adom a memene abatoɔ no aba okay wadaroma abatoɔ ho nhyehyɛ deɛ yɛato abatoɔ ayɛ nim ɛyɛ no a anaa wei no akɔkɔyɛ internal election nti na asesa sesan deɛ menkasa bi aba ɛsan sɛ abatoɔ no a sɛnea yɛyɛ no no police station yɛbɛdie nti no wɔyɛ akɔyɛ MPP4 abatoɔ no ɛbɛyɛ MPP4 mma a ɔmowɔ ɛmɛnti mu ha ɔmo da party na no ɛwɔ various electoral areas ne police stations ɔmo na ɔmenya saa akonnwa na ɔmo abɛto aba ne mmenda yi nti no nsesaeɛ ɛkɔ abatoɔ ho deɛ bibiara ɛnsesaeɛ
Okay. Enti oma kyerɛ mu baabi a abatoɔ ne bɛkɔ so ana de ayɛ tu. Oh, abatoɔ no nyame adoma abatoɔ Methodist DHS your bank conference Methodist conference the whole man about. Oh, okay. So we near so am to enclosed place into omo de be pia bonten ana. The abatoɔ DHS on open. Oh, okay. Now a bay police station a big hobby for abatoɔ nankasa. Okay, yate inti said ya wokan no Nyankopon ya adom a ɛda memene da no momo de mo wa atweneyem a muguso anu mo bɔ nkɔmɔ yate na yasan so ate sɛ mu bie mapunum efree ɔtsena ɛkɔ na ma yɛ voter exhibition wadaroma ɛno no kru mu ankyeremu ne sɛn nyame adoma ɛyɛ ɔkyena afiada no electoral commission ɛbɛhyɛ media friend exhibition ase ɛwɔ yɛ polling stations a wɔ Ghana nyinaa a ɔdan winsin so ɛka ho insanity. Oh, okay. Wadaroma sɛn na ɛbɛyɛ mu yɛn sambra mo office hɔ ana mo bɛba yɛ apono so. We no ɛyɛ polling stations a yɛto aba no ne nyinaa ɛwɔ yɛ mainstream ha no ne nyinaa ɛbɛbie nti no ɛho hia sɛ obiara bɛba yɛ office woba yɛ office a na ebia wakɔ yɛ police stations hɔ no na wakɔhwɛ wo din na wokɔɛ no bia na baako mmienu bi a ɛwɔ wo din ho no ɛngyina yɛ na sɛ ɛnda yi na ɛno no yɛ office a na ɛwɔ hɔ no ɛno bɛ ɛkasa na wakyerɛw ɛkwan a wobɛfa so a saa mistakes aba wo din ho no wobɛyɛ nti ɛno no na bɛma waba yɛ office na yɛahwɛ na yɛayɛ den yɛacorrect ama wo saa mistakes yi no ebi egyina bi a wo din no yɛtwerɛ no yɛantwerɛ ne yie ebia na wo deɛ no yɛ Bismarck wo deɛ no yɛ RCK obi nso deɛ no yɛ RK nti no wokɔ na akɔhu ne saa na ma officer na wɔ hɔ no ehu a na watwe n'adwene si so ɔno bɛkyerɛw ɛkwan a bɛfa so a yɛbisa correction no yɛbɛyɛ ɛde ama wo ebiem nso no yɛhwɛ anim sɛ sɛnea wiase nsɛm te no nipa ɛba mu na ebi nso fi mu ɛnim sɛ ebi yɛ register ɛbɛyɛ mfie mmiɛnsa no nti no yɛ maame nom yɛ papa nom yɛ nuanom bi nso afi mu a ɔmo nka yɛn ho bio saa nkɔfoɔ no yɛbɛsrɛ na ato abusuafoɔ a ebi wɔ ɔmo fie sɛ wo de hyɛ bi afi mu a yɛbɛsrɛ kɔyɛ office hɔ no kɔyɛ polling station hɔ nom na fa ngyinaso a ɛkyerɛ sɛ obusuani no ɔnka yɛn ho bio na kɔna yɛnyi ne din nso ɛmfi mu ebiem nso no akwanya nso aba ama sɛ woyɛ obi a wɔtwerɛ wo din anaasɛ wowɔ ho kwan sɛ woto aba a sɛ wonim sɛ obi din wɔ mu a ɛnsɛ mfata sɛ ne din wɔ mu sɛ bia na ɔnyɛ mfeɛ ndumɔtwe wonim nipa no anaa woyɛ wɔ ngyinaso a ɛkyerɛ sɛ nipa no ɔnyɛ Ghanani saa akwanya nso ama wo sɛ wobɛtumi akɔ na wakɔyɛ den achallenge saa nipa no saa so na wo nso a wowɔ hɔ nom no biribi akyi w'adwene a ebia wokɔɛ no wo din no wokura wo card nso wokɔɛ wo din no ɛnni register no mu koraa ɛkyɛ sɛ wo no asɛ woatwerɛ wo din so wokɔɛ no register no wo din ankasa ɛnni akonya nso wɔ hɔ sɛ wokɔ a wakɔhwɛ na sɛ saa na wodeɛ no te a ɛno nso ne wɔ ho akonya a ɛde bɛma ma wayɛ den ɛde wo din asan ba register no nti no exhibition yɛbɛyɛ deɛ ɛyɛ nnwuma a ɛboa na register no yɛyi nneɛma bi efim na asan yɛ correction bi a ɛwɔ mu nti no yɛde bɛto ɔmanfoɔ nyinaa anim a wɔatwerɛ mu din bɛsrɛ mo ɛyɛ na mpɛn pii no nipa ani ngye ho nipa nhyɛ daa mfa n'aso ne n'adagyeɛ ɛnkɔ saa adwumadie nti no yɛbɛsrɛ mo sɛ akwanya aba yi mompɛ mmerɛ na monyɛ dɛ monkɔ na monkɔ kyerɛke mu din na yɛhu sɛ register no saa na wotwerɛ din saa na tie a na pɛpɛɛpɛ. Oh, okay. All right. Nti ɛhyɛ aseɛ nyame yɛadom a ɔkyena na mawie ɛbena da saa na ɛteɛ saa na tie pɛpɛɛpɛ. Okay. Nti anɔpa no nso nkɔsi anwummerɛ no nsia
Ye ba yen constituency ha no a baby eto a baby ane de mo nkrofo okọ okay yate ye da se ye kwa ye mfa ye voters ID no kwa na mfa nkwa na oh enu po no se wo dia ira krampo na wo se ha na meto aba utimi ko na akohwe se ampa udi wo ma ntu pa se udi wo mu a na se o card ira eno be ba ye office be ye card no fu fra ma se wo nkwa o card krampo wo betimi akwakoche se we no enya limited to omo ananu ya no omo tro omo din no there be omo tro ni omo mo the best 2020 a eto aba obia edin ewo mu ntimi ko na akohwe se edin edaso wo mu se ne na etie kanina okay yate yadase bebre nti said ye waka no no yenso so ye de ani bedi akire bibie ni e besan aba wo nchen biom na we de me producer de se mi bisa so nyame adom me me da batfo no accreditation media ho nsem te sen accreditation na tiene se media house bit accreditation on fa letter emrana on throw no kofo no person mo back center ho ni din enhye so na yenhye na yenye se djumadi no emom na just say media house be tie no ma ya anye too late one. Oh, that be too late. Okay, to on show let emra mo office ho. No find reporters nene correspondence ni bi enhihye. Okay. So me see AOB a pese obejire mo your radio station as a TV station. Okay. Yati. Ye better say na ye de asi ha bibie ni ye besa ba nchen biem. Yo. All right, inti abusuan ye ni owura Kofi Ananunu wa ye Bremu Central Electoral Commission officer ne kobo enkomo no yewura Ken ho asem na egusu aye ka nti walk no ba so kwasi ade yi hyase nunum ebo pa mu pepepe a ya na wahye ne nso ama yen t-shirt ye beche saa nso so na drinks de bebu de ye nante na woni mpanimfo we nyina nante na drinks short a se na enyewu nti drinks ne de na ye bebu de anije sem ewo mu ni se ye de buses enso besisi vantage points enti asene for bi nyom de manso kese besisi wo de ane se wo hwe wo wata de na kese ye kwa wanya t-shirt ni bi atie ha mepacho t-shirt ni de aye ready na mum obu ha obeje a na akopɛ ne ba bi atena ye organize showdown wo odan ha na mehunu musuban no se de tie obeje a na akopɛ ne